Media a wobisa ɛfa 1G 1M ɛho. Mepa wo kyɛw, ebi wɔ district bi mu anaasɛ municipal yi mu. Na sɛ ɛnni otumi a, ɛno nkyerɛ sɛ yɛne bi. Nti yɛnhyɛ ne nso. Yɛwɔ baako ɛwɔ abaa mu. Na nnura no, dwumadie kɛseɛ bi ɛkɔɔ so ɛwɔ mansin yi mu. Na mmerɛ no na ɛno ni sa, nti yɛntumi invite nnipa bebree aba. Yɛlaunch community mining. Community mining yɛlaunch ɛwɔ hanom a me ne wo kasa yi, aban de machines akɛseɛ mmienu de aba. Ɛna yɛwɔ association bi nso a wɔbɛtu wɔn ho asi hɔnom a wɔn na wɔba abɛhwɛ so na ɛne wɔba abɛyɛ no ɛnsɛe mfuo na ɛnsɛe nsuo ne yɛ kwaeɛ. Ɛyɛ minister, ɔno ankasa ntumi aba, but otu ne deputy ɛbaeɛ a me ne wo kasa yi, Nana ɛne otumi man yɛ alaunch community mining. Asase kakraka a efi Okyi nso ɛbɛfa bɛɛm Abɔdɔm ekosi Adɔnkoro no ɛna wɔba abɛyɛ adwuma no. Ɛyɛ 89 sessions. Ɛnyɛ yɛn nyinaa ɛna yɛbɛtumi anya abayɛ adwuma. Ɛna obi deɛ ɛyɛ dwadie, obi deɛ yɛ kuayɔ, but yɛbie ɛno nso so. Nti mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔwɔ hanom no, mo a mo ani gye ho no, ɛfiri saa bere kɔrɔ ya no, wɔn ba aba abɛhyɛ aseɛ. Mobɛtumi aka mo ho, mmeranteɛ no bɛtumi aka mo ho nso abɔ mu na mo ayɛ group na mo akɔ akɔgye concession na wɔn ahwɛ mo so na mo atu. Nsɛn no, ewiase ayɛ den, nti deɛ nipa bɛyɛ a ne nsa bɛkɔ n'ano biara no a ɛyɛ kwan papa so no, ɛna esisi yɛn gye tom. Mmaa no nso, sɛ wɔn start adwuma no a, mo a motɔn nnuane ne adeɛ no, wobɛtumi de akɔ na moakɔ akɔ akɔdi edwa ɛwɔ hɔ. Nti wɔn